Kataji. Ede na hade watwimi yedi. Enti ha na abaye man ho. Wenya man. Enti sa wona man nyina woni madwuma. Oluti ma menkyerɛ. Na wenya man ho ye de. Ma menkyerɛ mu. Aha ye bebia ye beja ye nan, ye bejare ye. Aha na bata so. Mo. Sa na wa ya de ani woni me. No. Ani woni me jansa. Na ade ba ko a wo ye ya ha me kakra. Ye fa mu me de mani ahwɛ mu a me hu. Okay. We ni de minim say ye hall. Me ka say me ensa me no aka we. Why you be proud so ana? Oh, ba ko na we chire ho no. So utu ani nya wo say ba ko da na chi. Ye wo we na chi no. Na so ye hall. Eh ho, but when ye main ho. We no ye center ho. Nti ho no so nya ho bi na so mpese na ho ba chire na say pa. No de koto. Na koto. Na ha no so ye point. Sa. Ana we no so e. Hey, kofa box ni kugu ho ma me ka. Master bedroom no eno ano no. So na we no so ye bedroom master ba ko na ho. Ebi asi we